Okay, abusia yencha na yemfa onyankuru ponhira enhyehyɛ mu nyinaa na yɛmama kwaba yensebre yes yɛkuta exclusives bebree yɛde bɛbrɛ but yɛnhyɛ aseɛ on episode 1 free Asante Kotoko current training no moyɛ yɛnyi training no ho report players are training send na nneɛma si kɔ yɛntwa ho mfonyin kakra nkyerɛ yɛn atiefo hen ɛna nneɛma ɛto dwa Yenua Emmanuel Menya, Nanaba Kwame Gracious, Boy, Nanaba, we dear yen toe, pipa, na young queer name, Kotoko training, Sure. my Nina for you, then their course of life, send and yame to Okay, well, and then probably come as Asante Kotoko a year almost second training now, almost at the Kwaku or Kwara United gamer, or Monomabo Ewo, the second leg of CAF Confederations Cup, the prelims, the first prelim gamer, almost ever born. Now, Andra, and almost started training now. And I me am for update no our family but me be free and run them the room because no me right and run me more me be free ho na metimi e the room e wa ahase and what 30 players send it to me e be training e dey ma probably Kumasi Asante Kodokwa na e good news e on that side and 4 goalkeepers and a buy 4 goalkeepers no not 3 goalkeepers no the senior team and 1 goalkeeper from the junior team the dindi open and so the can't team ho e training now good news and then run a training grounds na say Elvis Cheba for Awicha na watching fee for some months and want me training from Akrobia Kumasi Asante Kodokwa no obe room ebe training edi Akrobia Kumasi Asante Kodokwa na a positive news about to me kakra with Abranti and the and so Eddie Emmanuel Corti nti enra na bibia so but before say me room no me my ahwefo na tie fo nti ase say Kodoko team no entry ni e wa adakwajachi they are not training at adakwajachi but rather sofa line alarming Astro now. There was maybe a junior team, the third division game, and a club Kumasi Asante Kotoko team, a training CCR around here, one of the technical team member, around Mimbonity, yes, but Anna or one to the kind monitor team pa and Toba has a an Arthur Football Academy. And so, or more office, and company, training BBR, and so on. Near say, Club Kumasi Asante Kotoko team, prepare on AstroTurf because baby na probably Kumasi Asante Kotoko team back ball no ewo Abeokuta no eye MKO Sports Stadium no ɛhɔ no eye hybrid pitch the artificial pitch omo eba ko use the United game nti omo prepare on an artificial pitch ɛwɔ Kumasi sofa line alignment aha na omo hwɛ sɛ omo betimi prepare myself well na yakon yad ma Friday mo film our Ghana as no do many actually Nigeria now Omakako prepare ahead of Nyami Sunday game ebeto FM na me ra any trainer cost ni and trainer cost 30 players and it me enso e buy na 30 players now omo e buy and 4 goalkeepers and no na 4 goalkeepers but and then so 4 goalkeepers but 4 goalkeepers no 2 room 2 senior team goalkeepers no Abrantia the Mohammed Kamara and Aziz Dari Haruna, Benjamin Chum and to Miamba. Benjamin Chum and to Miamba. Remember the reason why Benjamin Chumamanti and a youth goalkeeper did Oyibo. We both the team or no, and a team back can't one and a goalkeepers now 4 goalkeepers are almost a training. Ewo Ahase and Oba Hunkeka goalkeepers no Eddie Ayo Jumano. I was so and 1 goalkeeper trainer and a bar hase. But I know can say 2 goalkeepers trainers and a ewaha 2 goalkeepers trainers and a ewaha and a back open by but and they omio 2 and a mobile so more prepare myself well ahead of the game at that omanimono and they are all looking say Namia Duma Timono everything good news from Nigeria and so about and over shall say yeah the old players need around and then some of the technical the management of Kotoko and so ewa hase ya omo monitor training kama and so ewa hase and ushe defenders omo eba ya na 7 defenders omo nyina etumi training at the Makrobia Kumasi Asante Kotoko Endra Patrick Asiedu eba training when to me anye training am fa Makrobia Kumasi Asante Kotoko Patrick Asiedu eba training when to me anye training but ene Patrick Asiedu aba trainer why full training no can say I say referee na ugina momo cheating momo bono
coach Prince ya also ahwesela as we end the game and then omo number ya no akona wie ya enesa e wa say almost started 2:30 and me no ka say sisi ya no kwakobo 5:30. It means 3 hours training and a team no and so ahwe aye e wa ha say ya and positive moral panas good news e dey macro bia Kumasi Asante Kotoko di Meko Patrick and sem no so no and na Patrick kwa banagi ne nan no ni kotodwe no left no no banagi but and no wa yi banagi na fi ho a wa ye full training e dey macro bia Kumasi Asante Kotoko. So that one is also another good news at the Emma Krobia Kumasi Asante Kotoko. Na Endra Joseph Abulo and so ebe remo ha say but in the busa na pry na epra any nafa but na technical reason but enemy can say Joseph Abulo me I have full training at the Amakrobia Kumasi Asante Kotoko. It's also a positive news at the Emma team no me no can say bibia so kama ewa hasiya medimu enkomo at the ma yahwefo any yetiefo Samba O'Neil Francis Akwa ba Musa Hamzata Nyankopon adom omu nyina enso ewa around that Henry Kwame Ansu enso around that omo training at the Makrobia Kumasi Asante Kotoko mfimfin honomo no Hubert Jew ebae Seth Koju ebae Walid name of Hussein enso ebae ono training Lord Hilaria double ebae omu nyina full training dia Makodoko Emmanuel Entry enso ebae watini full training at the Amakrobia Kumasi Asante Kotoko and bring us on by Abrantia they did enso at the flip amo ebae training full training dia Makodoko Johnson upon Wusu ebae good news and say on also full training at the Amakrobia Kumasi Asante Kotoko Abrantia they did at Inusa Adams also ebae ono full training at the Amakrobia Kumasi Asante Kotoko nina good news at the Emma Club no Morphine Dunzu ebae sanso ena Abrantia they did at the Albert Amwa Agugu and entina Albert Amwa Agugu epai training grounds no supporters are mobile so full like alignment astro term na so there o bibia e bonesem e de ema agugwa bibia cho say the qualities are one untimi fa compare kodoko player bia or hase kodoko player bia or team we see no untimi fa the qualities are or one fa compare agugu and he is the eye obia e can say one na kodoko eniwa e wo hase ya very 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 good news Eddie Emma Krobia Kumasi Asante Kotoko Ebobo Cool. Na mi bobo dino mamo Abrantia ne din ede Baba Yaya din. Me no ka say Baba Yaya intimi meka Kotoko team ne ho Emma omo enye train ahead of Kwara United game no untimi meka ho. Na Endra idin komo the technical team of Krobia Kumasi Asante Kotoko and bibia actually say the grown injury onya ye no no honto no but okusu a oye rehab in kakranka because baba ya common me share that dini two me kind any the technical head edi sound common me we na me another technical member na akusan so dia edi common and the bibia actually say baba ya was starting oye rehab ye we kind the same thing and we so kind ya actually was starting again rehab na ohwe said ye be ya and injury on us when you know or recover from it now what to me and so aye abesi yakan edi Amakrobia Kumasi Asante Kotoko na mamene san komowe Lord Amwa Peter Amiduakwa man komasem but me catch you say Lord Amwa by Peter Amiduakwa and so by endra ni nyina omo aye full training edi Amakrobia Kumasi Asante Kotoko omo aye full training edi Amakrobia Kumasi Asante Kotoko yaka say a very very good news edi Emma Club no enso ha bibia edida na kwam kama Krobia Kumasi Asante Kotoko bobuko no Shaibu Abubakar eba training grounds a medo ka say oba ye no wantumi anye training with the club wantumi anye training with the club ninga na say ono so no honto no endra ye ni din komo and we actually say the left foot no na the nine bonkum no and when the prano enwo and ye ni din komo no say on recover ya bibia enso kama
ɛwɔ aberante and ɔhwɛ sɛ obetumi recover fast obetumi recover fast and every day bi obɛki sure sɛ otumi any team no nso ɛbɛwuram ɛwɔ ha se ɛhwɛ ɛma nneɛma nso ɛtumi ɛkɔ so yie ɛwɔ club no nso akakye Saka Dauda sɛ menka Saka Dauda nsɛm a Saka Dauda ama training and Saka Dauda no nso wapira Saka Dauda wapira Kotoko ɛyɛ training ɛkɔ akɔhyia Kwara United within the training no ana coach sɛ ɔkɔ clash with Samba O'Neil ti ɔne Samba clash no ɔkɔ clash yɛ ɛwɔ training grounds no ɛdi ipra ɛnso ɛbaeɛ a ɛnra Saka Dauda ɛntumi ama mɛ train ɛwɔ ha sɛ ya ɛnna nso wɔntumi ama mɛka team no ho ama mo anyɛ training ɛnso ɛwɔ ha sɛ nti mohwɛ players a mebɔ bɔ mu di na mu nyinaa ama Lord Henry Listowell nso ɛwɔ ha sɛ ya ɔne team no nso ɛyɛ train na bibia ɛna na akɔm nso ɛwɔ ha sɛ nti ɛna Kotoko team no ayɛ train time I started reporting there na ɔmo gu so ɔmo yɛ train but me no ka sɛ esi ano team na yɛ ɔmo train na ɔmo ɛbɔ mpae the equipment officer Isamadu ɛne Tola ɔmo nyinaa asesa mo balls ɛne mo post ne ade nyinaa nso ɛde afi pitch no so a ɛne ɔde nyinaa ɛkɔ akɔgu bars ne mu na ɔmo ahwɛ na baba ɛde ɔmo so akɔ asodwe na ɔhwɛ ɔmo schedule na ɔmo asɛ ɔmo programs a ɔmo ahyehyɛ na nyame adom a ɛkyena yɛbɛhwɛ after training we any technical team bidding nkɔmɔ sɛ ɛkyena ɔmo bɛyɛ training anaasɛ ɛkyena no ɔmo bɛdidi nkɔmɔ no mo afiri mu ɛkɔ nkran because Kotoko team no ebi firi Accra nyame adom a Sunday na ɔmo de ɔmo ani akyerɛ Nigeria nti yɛbɛhwɛ sɛ nyame adom ɛkyena team no bɛyɛ training ɛwɔ ha ansa na ɔmo akɔ ana yɛnya information bi but information ɛgara ne sɛ team no gu so a ɔmo ɛyɛ training nti sɛ ebi ɛkyena no pa no ɔmo bɛyɛ because ɛnura no nipa na ebusa no technical member na ebusa no ɔdaute kakra but ɔconfirm kyerɛ sɛ nyame adom a Friday deɛ team no ɛbɛfiri yɛfrɛ sɛ nkran nti ebi ɔkyena anɔpa anaasɛ awia na team no atu afiri ha na ɔmo de ɔmo ani akyerɛ ɛwɔ nkran anaasɛ early in the morning Friday early in the morning ne bi team no atu ɛde afiri ha si na ɔmo akɔ nkran na ɔmo akɔ kotoa so awuram nso ɛwɔ Nigeria and wei nyinaa no bɛyɛ after the training anya the technical team no ɔmo ɛti nkɔmɔ ne ahwɛ sɛnea nneɛma nso esi ɛte nti Kotoko team no awie training a yɛnka sɛ ɛyɛ very good trainer and ɔmo yɛ ɛnɛ ɔmo baayɛ no from the start to the end of the training no ne nyinaa ɛyɛ the technical and the tactical training very tactical from the start to the end and adeɛ wɔ football mu ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ biara na ɛde goals ɛba no ɔmo ayɛ ne nyinaa kamakama nso ɛwɔ ha se ɛna ɔmo baayɛ shoot no ɔmo yɛ yo ɔmo san so headers ɔmo san so ɛyɛ nneɛma bebree a ɛbɛboa ama team no nso nkunimdie aba team no nso afa no ɔmo ɛhwɛ ɛyɛ ne nyinaa ɛma biribi a nso tumi ɛyɛ kama na mene wo kasa yi deɛ mpanyinfoɔ bi a mo bɛwura mu ha sei no dodoɔ naa nso afiri mu ɔmo wie train na ɔmo nso ɛhwɛ na ɔmo ɛkɔ ama biribi a nso ɛtumi ayɛ kama so George Kennedy ne nyinaa nso ɛtumi ɛbaayɛ a ɔbɛhwɛ yɛ ɛma yakoma bi ebia nso ɛyɛ kama mo bɛhwɛ training coach Akwesi Apia a ɔno nso ɛyɛ management member nso ɛbaayɛ a ɔno ɛbɛhwɛ training no bi nso ɛwɔ ase yɛ nka sɛ ne nyinaa nso ɛyɛ good news a ɔmo nyinaa ɛhwɛ sɛ bibia nso bɛtumi akɔ yie ɛde ama kora bi akuma ase Asante Kotoko ɛnura no na supporters ɔmo baayɛ na ɛwɔ fam but ɛnɛ no supporters dodoɔ na nso ɛbaayɛ a ɔmo bɛhwɛ game and obiara ɛwɔ ahwehwɛ mu sɛ Nyankopɔn ɛyɛ adom a Sunday deɛ Kotoko ɛde win ɛde efiri Nigeria nso aba ɔman kronkron Ghana ma hwɛ ama biribiara nso atumi akɔ so yɛ nti ɛna training no akɔ na awie yɛ and it look positive sɛ players no ɛyɛ okay with nea akɔ so wɔ ha sɛ nyinaa nti biribiara de da na akɔ chairman biribiara de da na akɔ okay Nana Bebera na yɛ do asi ha with a vivid one and now they are my TN Sebre most definitely bidding command behind the scene tea Garadia Kenyan and informative okay see pepacho mati nti yɛhwɛ na yɛbusa nyame adona sɛkyena ɔmo bɛhɛ train wɔ ha salama pa yɛbusa me ahwɛ ne nyinaa na bibia nso timi ɛkɔ n'anim a na yɛde ɛho sim na nso atumi abrɛ ahwɛfoɔ ɛne yɛte when everything is positive here and bibia nso atumi akɔ n'anim kamakama nso wɔ ha and we are sure sɛ ɛne train a ɔmo ayɛ no nyame adoma ɔmo de good news
SB Nigeria Ediaba. Okay, thank you so much. None about Kwame Gracious and Otimi Aye Jumani Yade Amayeno. Nti Sana etia your next episode no ye ba yebeko na yedwa ram the video footage of Abeokuta Stadium no. Ya home production wa ha yebe ho adwuma e de amount watch out for that one too. Na yemfa ma na Tunde Sani coach at the Makwara United akwa we mumpa de ese ehye wo mu because kasa akwa ne kasa Nigeria no be kasa abo obehye Kotoko 4-0. Hey, akwa ese question no krani ni nyame ani coach ni interviews okọ ye wo ye anyasem kuma o amambo fupa anti it is itimi ko ekọchire na tiwa kakra bi ni di omuso nkunim omo nhyɛ da nya dom mroso and let's all appreciate the fact that football dey a game you try your best na yinkunim dia poki crowd ekosi boss nso dia ne na yenya abotre ne hyehyɛ ne but definitely coach interviews are why year on a Sunday turban na di nkomo and osane the punch edding nkomo newspapers on Nigeria and radio stations on new di nkomo ko no but who crowd them was say Kotoko cannot stop us anyway Asante said there anyway as a coach near show nti almost update ni so mu training nyame boa it look more likely so be free almost base or normal call that is Abeokuta ho because stadium na ebo on Remo Stars afi omo use as their home game ti omo kontem kra nanka kwenye no nam say Remo Stars and so midweek game ebo nti the tiene say omo training omo aka cho no most definitely a china and another channel omo beti omo to akako pm opia e froze Abeokuta ho no to my friends say United Kwara United Tunde Sani and Ozi ekeke kanin kakra say or the ebe hanam amane se onim se nei ye be hwe ne atoa so na ye no e de atata so nti okọ Nigeria omo so a series of training na omani ampresa krodom pa nti eno enchemu kakra but emfa we ntu dwama say hearts of folk omo play a friend set to say reporter ye PKCC achemu say say team no na share maka ache ne say omuntimi ne nto aso more information eba more information ebeba the yetete eno no say it doesn't look likely o maka ache nso moto aso ni nti set to say o ma Kotoko company for kwesi ano so am run about tena o ma ade ache na kwada na ko house folk ya te say house for no akache ne say more to come though so mo ne to aso enye ye iguso follow proceedings nti set to say contract with Hartford games ya terminate menye too explicit there but the minim mate ne me source we answer enter new hamo and they say the contract ya terminate nti ye do be see nyasa aba quick one ye ba obeti enka na with more update ye am I na for yankopon hira na ommo na obibia we no and so our power ha and in the morning. Thank you so much for watching.